Mampenyi na nado danko Akufo-Addo enam local government me kire atenaye a omohwe nkronkuma ne na mamuo so kire se abankra chempanimfo bi wo ho a yeyi wonom afiri wo mu dibre na yede nipa foforo eba ababehye ho abankra chempanimfo mienu asante mantemu Amansie South mensini no abankra chempanyini yeyi no owura William Asante Bediako ena Akuapim North mensini no so owura Dennis Aboaje se nipa mienu ena sabre yeyi wo mu afiri wo mu dibre se abankra empanimfo na we no mampanyi etu anamo no a ye di asotototo foma yetie no na Ministry of Local Government womo hedekrata aba sesesi yi nipa fufuro bi a womo na womo eba behwe se sen na esitie womo ba behwe akire na afi womo aba beye adwuma se aban krache empanimfo na we nyina no ye ka Amansie South mensini no a de nam so a opanyini anasa abankra chepanyini yeyi no afiri ho enyina ene se video bi eko viral enei bibia ebekoso bia no eya na omanfo etenka ehunu ewo social media so ni nyina no na eye manso ejana bia osi ye kama na abankra chepanyini ko bie ena wogina simpi anim ewo manso tontokrom wo kire se se ye kapa dia galamse nya galamse ya anka enei ka wo mo empotamu ho amansiefo no ko mo wai enye galamsea anka enyoma huduo bi obi ntimi ntam sikapuduo 1 billion cedis enkonkotoka enye galamsea anka nipa huduo bi omo sampatom ho no nkomu ni baabi omo gina bia no anka nyina baabi a eno no na aboa wo mo amatimi atenase ebobra ama wo msoso enei wo mate wo mudin na asemu ekukọ saa na nkrofo kan se na enye galamsea ne yekun wo man mu eno so no galamse na omo kasetia no no wanya de a wota akire asemi beda adwa e ma da obonkrata ne nyina efa ye ede ba ya osusu se eno ka ho bi enenam so a mampanyi atu nade so eno achi onmanyafo Dennis Aboaje wono na wo ye Akuapim North abankra chepanyini wono so sese kwa fa so yeyi no ne de enya de aba beda adwa yiye ama eno so ho asem no e wo ho nti ho asem ne ba ye beba beka ye kase ye die mampanyi abo owura Abdul Mumin Isa se wono ene nkosi secondary abankra chepanyina na owo ho onmonyamfo Anthony KK Sam oto anana no monsiedo ewo June da na etoso edu mienu fiada bi na kire se panyini wanya COVID-19 yade no a no no so ewo condition ahodo a no nam so e ma woto anana no monsiedo ene ya ye kase de won ka atiasefo nti ono na ekọ akwakosi nanan